Abusia ene fie da 31st July 2026 nyame de enenso akyeye ya aye ne pese me no miru nyina ya san ehu adekye so nkuta busia bebia wo bia se eya no pa wie nwumre ebri bia de teme nkan ka me ho na yenka se wo nyame wo ye na nadoye wo hoda no agye se amen ene asoja me ni se mene nana blemeza ye ba bedi enkobo ezabusia nana waye kado da ka me ho na yenko no ho na yenkomo no eye ensem ne etwabu wo manga ne mu no ene ne yeba bidi ho nkomo ne ahwese sunsum fom no san ena eniema esisie na no ada ena enu ebetwabu yese yenua ba lawyer adwasafo wode ose ayo yo atrese ampa wose a woyo waye de papa yi ni Ghana fo atrese na injunction da yi no so na so watimi aye aban no entimi aka hwe ankyene mra no entimi ankyekye no kwan bia so ama adwoa etimi aye eye na wi nti we trese enye ni kan ade ne yehu nemum eye sunsun fom niema bi na ekoso ekame ese eson de kyan emra eno na ekoso nti busia eno ho komo nieba bi nieba be se aso enye yehu ye no eye more of spiritual kyan physical na odifo aye kado tikam ho niema na kwaba na fe fa komo no enhwehwe so na mo akwaba ya wo mi papa bibia boko chodi amponyankopon odi ache enti ye nyame ase Nana mjidi se nwa unya videos ni bi ehweye eyi a ye maame lawyer adwasafo eye papa Kantanka emeritus professor mjidi se unya bi hweye ma hwe bi mame ni kan ka se overall no se wo ka se wo assess ne efibra etunututu ye free kwadwo efie ho edi besi interview a ye maame adwasafo aye o ka se eye ne de ni nua no ne numbi da kika na wo titi se na etie bia ye no obeye kosi emra ya wo ye ye na ene kromo trese into aso no bekoso Independence Square ni nyina no ne tofa bomu no beka se na afa ho owo me nana ma me nda wase na se ye ka sunsun nsema me me ye sunsun ni okay nti me ko into spiritual aspect no na papa ne de se wo ena eye tumi sunsun tumi na ode ye de ebeye ebedi ne dwuma okay nti na blemieze se ma papa no wo ma be 6 ebeye mo wanwa se ono kura mpo betusu se we ena da chimini wa onye de ondi ma de in spirituality no okay because se ka tumi a tumi no ono na hwe nipa no na wa fa no na ono na ayede ayadwuma oh okay enti ti se nana menjo no se nana wo hoyi ya wo sunsun nipa yi wontimi ni obi se me ni ho a nipa sumasi ena eni maade na wo simanem metimi akyerɛw oти ase but before me ankasa meka say that ni wa wo ena wo beye den wo bebe bidi no already in spiritually no na ya desu baby adi afa wo ho wo ne ye no ekyerɛ because me o se me fie me toss of 5 okay adwuma e meye me toss of 5 na 5 no enye se me sorry ya na me ka se me be ye adwuma no okay me na nati ase o ka kire me se da chi se adwuma wi minim se wo na obeye de obeye o ka se minim se wo na obeye de obeye efise ni wo hu bibi ye de e wo mimu but when timi enjina busua nanu anka njira busua ne se me nanen da chi me wo mi ni wo ono na me de ebedi ma de okay because enye ono ne de eye busua ade nti in spirituality no Kantanka tumi ode be ye adwuma no enye ono personal ne dia okay eye tumi ne na be fa no no ne ye den eye adwuma ye wo ne mani bebre wo wa ebi atumi no already wodi kan ye den atusu bi nti mo amo kunkrampo no eye adwoa ne kwadwo no omoko no ebetumi abasa atlon last krampo no se tumi no wo ho na oye adwuma on fa mu bia wow enunti ene bia sa confusion no ekoso no because tumi nankasa na hwe nipa on ne ye den eko enene ba nti so obetumi steady obunzi yesi akoma fo bi yesi oba fefefe be ma fefefe na
akoma eden afa no ono ankasa mpe but still wanye say adwuma na office problems sa na me ye ne okay so ati ati enti no ni omo ye nyina no me no enye me nwanwa because omo no eye nisuo and omo de ye de edu odum omo dwuma nti say spirituality bi be ye adwuma ti say bi adwasafo aba me ho say me pese me ye de me papa ne say de tie bi anu me dom no eje metum na me sie me papa abra wo a me du anum bi ade meka bi anu na ye de eye fa na no aba me ho na me ko ntro no okay nti no me na me ye de me ye niema ma no kwadwo no so abase ono so pese ono so konka ni nua no nti de ono so beka no wo ya ban ni ko wo ye den o nya me meka na o se wo ye den uti nti no eno no so no eye me nti so eye ade atumi na nkasa na eye adwuma ango pense tumi na ne betusu nipa no nti wo pe wo mpo wa obede obeye wanya na wo ko problems mo okay sempa choti de me kana sia na me sefo ne ye nyina yesua de na ye nhwe wa me ho se sabre e bia na wo mu mienu no kra no papa ne tumi a wo de ye adwuma no embe fa wo mu bia but papa no wote ase no odi kind de akofnesi ade so echi wo sentu ni fra ade so ana wo de ye maame lawyer adrasafo so besi ade so se na na hema edema ne asafo no ne nabuso nyina se wo ye hema ne obodwadata ede ne si suma nipa nyina dom nyina aba behwe eno entrese tumi na wo de ye adwuma no automatically no transfer sa tumi no ede ama ne baba na na se tumi ne mechusu ye no ntina me ka se wo nipa no chusu abaye wrong okay because spirituality no se sunsun no ba na obaye adwuma eye sonko ene ofuru mu obaye nipa nti obaye nipa wo dwune nipa adwune nti bisa won se di nti na odi kan de be ma no esi so no say true no spirituality enya mfomuso sunsun ne se we na ne be ye adwuma ono ano ne be ye de ono ne be ye adwuma because ono na atusu no ono na atusu nti wo fumu obema wo sua nyansa okay so wo fumu kwan na obema wo hu se wo be face problems challenges sa akofum se wo wani be ba won se sa afedie o se wo ye adwuma no se de na me ye because wo hwe mi ye a bo se adwuma no ye adwuma mi ankasa makoma ewom so se ne ye but because of a year dey wo mi fi na esefata se o se me ye na drum sunti no mo fa kwa ye se obeye no mo fa boda okay what I say mo fe na kichi wo pe nzima nzulezo on se nzulezo agidin kuro na ye nzulezo but mo kan nzulezo udru na obisa mo fa na ye fe na kichi me na fi mo no na ebe ye adwuma no edu bebi no boda okay me mbe so adwuma no ansa na o ye den me ti asese me ye adwuma no ansa no because na ono ni say asunso so ye okay what I say nti because of na to me no me no mo epese o mo ne me ye adwuma nti no okofom ye eya ade bi nti o ye sa ade ne wie no na to me ye den e ma ne hu say si ye ntusu okay nti so to me ni tusu wa tusu nti for now no adwasafo yesi no ba ahema e na be ma no so obema ne de papa ne tu na de so ansa na wo free otu na de so nti I had a question no wa say won so kra wo ti asem na me kana akonya ti se me wo ha me fie ni me nyama bi a me ye physically no me do why den se daji me no wa wo na ye den hwe so ti se obi aye well wait me aye well am obi by spirituality won't me near spiritual say me de ye well aye den am obi okay o hwe me bebe ma me na no ewo ho sisi akola no be 4 years I feel no 5 years by say do si ben me no me ye aduma say do si ben me no me a me timi hu say akola we die say ya die a ye die ma me ye die papa die a nka me say definitely da chen akola no bidiwa de obeye aduma no but essence say no ye nyina no ade ni frame ma me side so ade to me no anya me de mae no e frame ma me side until there is no way akola no betimi abeye sa aduma no obetimi ehu betimi akire ne niema obetimi adu baabi obeye aduma no all right but in spirituality no
Make me actually maybe a fahaban way, and obey me. But 2 million cassette 2 more a bed protect why you near maybe a ma, a be a year near maybe to a woman physical. No, intino for now, I just have any can't why let me yet ne papa any more ye. As at the end, Menoka say, why no one is with me, yes, I am. Okay. Because a 2 million a year, man. It's what ye auto say, auto, it's no more year, no. Or more year, be a year, and this war, and this war, dear, no more year. So, and Nunti, and I only say, we say, Mena, or Sammy Shema, you see me, papa, we also say, me penny, and I'm to quiet a bomb. Except at a san communion at Tanasi, because that the lumber, ABC, and me who is there, yes, boy. It is only that the lumber there, but to papa, dear one. Let us say, oh, but maybe yourself, and then you know who say, ah, that the lumber, oh, but boy, you are saying, so I say, oh, papa, you will be a so ye, soon, for years of it. Then I wouldn't want to be a boy, you are saying, because on no one may be kind. And as I problem see, buy. And then over 4 years of so won't follow the same line. So I say, let's say, in physical, no, almost a room by the end barnes and did because a deep boy, intend the answer behavior may be neither. Echo and no more ye. Then your papa named me, okay, and no more shit. Okay. You be a say, or the bedin and all ye, or ye. Now, and yet, to say papa no more bay, soon you more bay, no, and no more a person bed, a bay, no. And I am sure. Almost say, papa no make sure so the kind of friend is season 2 na dear so, and what day mammy I drab so, and no, or yen and hima, and uko would see a busane casa in Comotre say, your mammy lawyer, pan, one friend or awo. It was a son of a panel, I won't it say, mammy penny, okay, into I know mammy over woman. And now we kind papa ne role no so papa ne role no kire say akofuna no de na si ho as family head any eja e de ama abusua no to no so automatically no papa no aye no eja over abusua ni nyina afei abra asori no efe bi di akofuna esia de so no ye maame lawyer address afọ kopiem ho eno na mra tututu no ebae no wo kire say injunction eda saa dwumede na wo mu edi ne so court the injunction papa na yesu sumnyuma no na wan na ye na hima aba otiase no ate otiase oye sunsumnyuma no wan na ye na hima eno di papa odi fo yemi eno no pa na ye na adwuma eno won kola oye de o chiro papa na pepe ni wan ne ba pe ni adwoa no adwoa safo no adwoa safo na ono na ye pe ni ena de o netwa ena se akofra na ebe ma odi adwoa na chi nti so no so na ye be ma odi we ye che na che sa adwa na ye panyin nti no esan se me bobra da che se fata se me niwa o so obi eye de ehwe machi se de machi enye de basa enye basa papa no obusuan no nya obusuan nti so obusuan ka hu se tumi no efri abusuan no mu a tumi no besa akofo obi efri abusuan no e de na be ye aduma bra e ma no wo enti niena Ghana for ye come bi say say ase we be man ye de na injunction wo but oyeye oba no so koye ye injunction wo no so aye enti ase power nkwala no me omo exhibit power bi a enye mra no mo de adwuma o say ye kan sunsum niema ene na ye de niema bi ago na nke kan sunsum niema sa court niema no me mu court animtia okay by court ebeto sunsum niema nti so wo bi a spiritually wa pin no say obe control court a obe control court te say bi o da frate obi o kita remote na TV no the person oye na ode ye de eye because unim say ye wo ade bi wo make me aye e de amount say ultimate day one city kwa ko ma judge no gitum no so scanning kim say no ko bu ase no bu abo wa obetumi atena na konya mo ntimi nsore kopem say ye de obesan aba oh yes say omo no otumi bi omo di control system in this case no unim ba bi obi aye de enam wa kwaji ni favor bi ne ne obeka because
Can we say the obi kan yo nya amane no obi kan ye ofa no ye den edi ye nti bibia ye bia no se sunsun no onya stronger memfa ho enkobo obi asabi utafache officer or ye we nti won so koye bi nkofo didi atem ya nche omo obi atem didi odidi ye no enu ahe bia ya che no nti enu na ma wo se ye first spirituality nye den eni agro emra ne den ewo enso se enye nyame ena agya ene yesi ye nsuro nyame a anka jeje ko ekọ jonsini anum konfo anum sofo anum a owura na fabwa say wo ne den ewo because who judge na wo tie akonwa mu no ene nie ma sesem obi betimi am akọ private agu ho wo akonwa na wo tim na ba wudi asem intina na tete omo se na nzima bayi obi betimi ama wonam ya abande 3 okabom opo dingu so obeworo ho because obi etimi yadua na ode koma nikun we say abankwan we say eye nkrakra and the sanete do say eye na ye fese nkwan ya ekwan be na be fa so abia na be hwie egu ni ehu say me na me di be man na woda o say yes ani ma ntini na ye niam e kan bom di ye den e de dan ni pa de e de ye nsenkyere ni bi nti wani be ba ho so no na de ekita ho na o de ama me abra me ko wi afi na we no ho say e de na o de sa de we ye de e ma me nti no emi pentam emu atay say adwasa afo de no okoje court injunction no still o si ne hene by one thing is si akonwa si hene a emfa ho ne court but ene na edu niema bi emma court mra abeden abechichiri niema bi e kwa hotirim na nka me yiro se bi utafache se oja ware na me si mi nja ware a court bamu se but ene okodu court betimi agina instead of bekasi asemu yi fie asemu ti mo fa kwa hifie o se tete no na nsemu wa ya hifie ni ebi nti ankasa nsemu yi anganye court ya hifie na mo bekwa akosama just afu be sama ninua na we so say di nti na wo papa ti ase o si menyene na afi de nti in this case ni wo omo sunsun nim de enim ewo ho nti omo ba hwehwem ehu se no ade na mo ye kra no say ye ma we elidi aye no kwampa in future no bibi bo mi say na be den ebebanti ye ma we nye den enye ni nyina ye nyema na ya to agu because of bible no ba enti no ye ya mamle ni amane ankasa ya to agu oh so man bia wo ne sumu nti Israel for na the bible ye den e ba enti so ko bible mu kwampa obo say Jesus Christ o ka tro o kan pray say e wo kro bi nti no ye den obaye so ati ase nti no menua mane nyanwanwa okay na mrepa mu no omo ko nyina no obo se tumi no krampo no na nye mu bi no be den obetu so ne mum aniso te se papa no esi obe hene se ma bobra nti no we enye we na we enye we no and dey obi ebetun ya den aye by spirituality they won't me emfa and dey anko bi ko ba bi ko di tumi okay nana yenhwe abra papa ne to ya wo mudi ni 40 days no papa na chance de pa edi no ne yankonton rainbow colors no ne 40 days no etoye ma wo nyina bo sese a papa na ba ho ama yankonton na to ama yehu ne dan ya water ifa no yankonton ne to wo so ma edi adanse se ampa papa no mo chese papa na ba ho mo se yankonton na ato no enu abra na yenua ba lawyer yeyim ye hu yankonton se etoye afi besi ne papa ne body no ye ntimi hu se body no wa ha ana se wa se no ebete se police for transaction ho wo ma kwan ama adwo afa body no anko enti ye ma me ne ka se okọ no wasan aba ewi eche ya se ate news se body no kra se na eni transition ho eye ne be ko ne pompo so de abawe ni hu se body bi daka mu a ye de backgrounds wa se eno na e papa no e body no sa body no ye hu be body no e wo e ka bi che ye sunsun ana sunsun no
papa no wuye no nyankonto na ye ne sembo no me so me sembo no okay na me de white dove no okay onu say nyankonto no to ya bra ye say papa na wu no nyankonto no to ebe confirm ye say papa na ye awu ena sesi ye bisi no ena ya sha se na nyankonto ni nye de entoye minim abotoye de nye de emma se fata say isi papa no so what I said if you say abusua no ebia na abusua no munso a chete se de rumba de eden echeye no ebia nipa bi o so tena yie nim ansa na sunsun na eden aba nim tena meka to say ebetuma ba se de omo ye nyina no obi wo ha tumi no be eden ebe fa no nti papa no wuye no ebia na se nipa ne eden eba ba bi omo ye ede body ne anase omo edi adanse se papa na wu no ebia nipa na ba nti nipa na eba de no be pie Paizesi ano empi ya na chesa botu ye nye den emmaye ebrenso ye se oso mu ye den esie no se de omo pese omo sie no no enye sa na ye den tumi no epe di ose fata se ose bia oso ni mu edware no eka bibi ene ne dinkita ho bia ansa na ye de no kwa hye adaka mu ebi omaye ebi wo so obi wo gina ne ho ansa na ebi ye dware no kura mpa ne sebi ya hye ne dos ebi asa nipa no emmaye nti omaye a o makwan so what I say nti amane nyo wonwa ebetuma ba se ebe ye yie no kura bra nyankoto ne nye den to obetu bi mu no na obeda nipa fufu a one na ebe ye adwuma tumi no na ebe ye adwuma e na obeda na di ama nipa wi ase afa na nyina hu se nipa we anytime obe start so ya asoro o ye nema bia na nyankoto na eden epi na chese no no mo achusu no so what I say papa no fi mo fufuro no yenya adifo ma ne ko ho ekọ fie ho kọche abusuan no wi na be to abusuan nim se o ma anhwe ne yi a papa ne ba bi ebetimi akodo ri papa ne ko no wo hi obi ma na kosom no ewo ho enti papa ne ba bi betimi akoka papa ne ho ti wo mo nhwe se ensem bi ewo ho a emfa ede mentime ho ase beba no omo beyi sanse no de afiri ho na koya so bi nyesa enkonkoye papa anche na etutu so kopie mu a senyame amfafie a anka ye maame lawyer Sarah Adwasa sabede bia na anka wo man Ghana ya hwere na so nyame adom woda so ewo ho ne kosi sela no ye betia ka se ye hu de mabusua no se ebia wo man hwe ne yi a ewuru betimi asan tia so bi mu a efiri papa ne mamu ana ame ewu de obi abetimi aiden awu na dia me hu ye no me mpese mede meka ho asem okay because me mete ha no me hu se ebia papa no ni wu no ese fata se o se obi kan na ho ti se de na obi wu ohene wu ye tro bi ti se de na o kan no na mfama ni ahu na mu mete me hu bi se ase papa no ko no a oko no se bi ta fata o hu obi so ba kwa kan na ho ansana nti owo de betumi ayeden atu obi a okay na ya hyi because obi o hye nkom bia no enu nti na me mpe nkombone hye no because nkom ma wo be hye bia no ya na wo pese bam na nipa nyina ye de ehu ni se ampa wo kan na bam but me mpe sa nkom hye no nti wo ba se me be hye nkom na nkom hye na me be hye ti se de eti he na me hu se Captain Smart watane na shebre because baby o se okono ene sa presenter adwuma ye oyi sisi o se okopre MP intini jane aide adum oh yes onya start MP no bon se ni jane adum captain ye ntini nka bi inti anu se na ya kire me no o se ye boni e besi inti se no me ka kire ne no ojai politics no be fan in central adwuma na o se ebi no be de ebe peja inti anu se na abese na maka kire no ma say tell say na nye we na ye wonku ni de we on se nipa bia wo epon of aso ye den nyame shira no nti se wonya yira pe problem mu na obe den obeko so nti eno sa no maka ma tell say ye we na nye we mi hia so obe ba mi je de me kan say nti na me ya fam from because from na aba nti koye so nti nipa no ebi ono ni ohu ye no se bia papa no pe obi a eden aka no ono se yo okobodi no
na okọ abusua no na okọ bompa nti bia de hu ye no me hu ye okay ebetimi asi nti me doubt no but me hu bibisa ye make an say papa no wu awu no monya hweyi momma kroye emra abusua no nye baako anuanom nye baako no mu insie papa no se de se fata se so mo ye de esi no na nya de a we si yesie no we si yensie no na ti se body no so ati se ase ajapade ne nipa ye de epre yo mo ye no me hu ni se ajapade no mo ye de epre na nya tumi na nkasa no mo hwehwe se tumi no no mo hwehwe a anka ye hwehwe tumi a enye de wa bontin nyam si yete ha woni beba ho so no na sa nipa mienu no na tumi na tusu obi wo tusu no wo ma me side second tanka oye asante so ye asante ni nti unsa asante fo ye di ma me ade o mebo asante fo di sa na nsema fo nso ye di ma me ade nti wo kom no na tumi na efiri ma me side ene bae okay nti betimi aba se ye benya obi ye wo no so be pie te se afọ ko de kantanka ya enye ne badua ne kasa wo ye ya wo ka yibo ne nsemu ana Aspark TV sina do wo ye no ye ntimi nya ne ba kwadwompo a wo moduli sine na so aba na ote ase a wo ne papa ne na ma ye ka so no kwa de nko onimu ne ma no so no enye no ne ba ade ne free abusu enu a ade ne be yi abusu enu apie emfa ho ne dia bonte so ni te se me ba no be ye busu enu ne ba wo ni e shorta ne ono be ye no nsua okay onsua but oba o che o ye we na okọ sana 2 minutes e benya kantanka second e de frɛ busu no enye ne meme se nyame se o se otoa so a o se ye wotumi ayedua yedua tumi te se boode okay eni yedua tumi so te se anka nti wodua tumi te se boode a wo woni wo the moment obefiri ono obenya replacement but wodua tumi te se anka a wonya twa ba akopɛ na tumi na yeden efiri wo nti wodua boode ba ko a 1 year boode no ba ko no betimi ama boode be 100 wodua anka ba ko a 1 year no anka ba ko na no de be yeden ebe ma nti wotwa pɛ asietu nti second tanka ba se boode ye dua ne 2 minutes se boode a obenya obi ama na pie free but ye dua na anka ene de kai hu se nye wa kire wo mo no eno ana be de ebe wo ebi so kire se e wo se ne papa no wo ba ye se nyankopon ede ma na chidifo no ene na asorefo no dodo na kasom se nyankopon na ekọ no na chi ne obi eni wo na nyankopon na ekọ na se asafo no pon ne se omunyankopon eno no ena asabe nyankopon yi na body ne kra ye nhu no ena ye kopɛ ne kra be yie no ye hwɛ se yamfa na ntum pam anhye danda no ama edom oba ye beje wo mo kwala otua school fees eniema wo ye etitiri no nyina amwa na yankwa nkɔhwɛ n'ani ase ansana yakwa na chikura no odifo nsunsanso bi wo a ebetimi dia ba busua no so na ebi kyerɛ sɛ ase body ne krom de ba ho no utie busani ba ko so mo ne adwo ahia eso mo din kita ho bia na ne lawyer ka ne sɛ omo nkoye dame bi na te sɛ papa no mo fa ne mbare ze mo fa body na kasa emma omo nkoye dame bi na obi saa na owo saa tumi na wo de ye adwuma no sɛ wo de bibi a enye wo no ne body no ebe dada nkofo na wo de bibi replica bi ba sɛ ye ne body na nsusuaso bi enyi ho die di kan ne sɛ papa no ansa na obi wo no ocho bibi to wo sɛ yemfa ne body pe embe kira amanfo anasa me yemfa ne body me kira nipa eno de wo no mbo kan ne de wo ma anse dan state ni sa na abusua no ne ma no o kan bibi sa ye den e kira o mo ana okay eno ne question na me bisa obi wo sɛ owu a mo che kra me yemfa ne nyere enko hye eno na busuafo ni bi be kan se papa no ko te ase no so ompe motre because obi o yesu nipa bia no unya de ne kohye mo kira ni tumi no wa brenas so ati aze enti no ebi wo ho a onim se enye de owu a ye de ne be kwa kohye mo kira enti no no ama ho date ana time se time se duru a se de be ya
tumi no bɛyɛ dɛn ɛbɛyɛ deɛ bɛnya ahoɔden ɔn sɛ first ne nhu saman pa na nkɔfo hu saman mɔkye baeɛ ɔn sɛ saa nneɛma no nhu bi because ɛhɔ no ɛnya de wo kɔhyɛ hɔ koraa pa tumi no ayɛ dɛn adwane odifo sɛ yɛka sɛ tumi no deɛ ɛyɛ honhom osuro fridge no enti na wonya kɔwura hɔ no ɔma wo honhom bia ɛkyiri fi na sɛ mɔtwe no yɛ fi na ewu ni wɔn me wo ka kyerɛ me sɛ me nkɔ wura mɔtwe me nkɔ da okay me wo ka kyerɛ me enti no obi wu ne yɛ deda no krampo a me nkɔ hɔ nti sɛ mɛkɔ hɔ a na kyerɛ sɛ yɛpagya body no anaasɛ ebi yɛ de na yɛ den ahyɛ adaka mu ɛno krampo no mepɛ wɔ nneɛma spirituality no sɛ me yɛ den ɛyɛ ma me nipadua no so ate ase nti no ɛwɔ atade a wɔhyɛ ɛde kɔ ayi ase a wo ba yɛ wo duro gate kran sɛ sɛ wo di wura wo den o sɛ wo de saa atade no egu abɔntene esi ansa na ɛno kora wo si ya wo mfa nhyɛ wo nneɛma nti nipa bia sɛ wopɛ sɛ wobɔ bra na wabrabɔ etu mpɔn a ɛwɔ baabi a wɔayi atade a wode bɛkɔ ayi ɛwɔ baabi a ɔsɛ wode hyɛ wo mfa mfra wo ntade bi a wɔkɔ asɔre na wode ɛno nso abɛfra no dabi a no bɛkɔ anim na wasan w'akyi okay so what you say abrabɔ na nkasa no sɛbi utafa kyɛ adane dada because the moment a wo tware yɛ wo yɛ baabi ensɛm fata sɛ sɛbi the same time na the people w'anim no ɛno na sɛbi utafa kyɛ wo the people wo baabi so what you say nti every day bi akrampo ne fi yɛ den ɛkam okay na wɔsɛ akɔfa bɔnten so de ayɛ den abɛka deɛ older mɔkyɛ no bisa wɔn sɛ de nti na mɔkyɛ man no krampo no otimi control sɛ nipa nyina o control mo because ɔno ne tumi na ɔde control mɔkyɛ no sɛ wonya bewura hɔ otumi bi ntimi anya adwuma because body ni sɔre na ɔyɛ dede ɔyɛ nneɛma bi asɛ mɔkyɛ mo obedwane ɔbɛyɛ dɛ na watumi ayɛ adwuma no nti ɔno ne tumi ɔwɔ wɔ mɔkyɛ hɔ no wonya do enya do bewura hɔ pɛ ɔde deɛ ɛyɛ nipa honhom akyi wade na ɛde yɛ den ayɛ efidua nim nti the moment wobɛnya bewura hɔ pɛ wo honhom no wɔte saa sent na wakɔ akɔpɛ baabi ayɛ den agyina nti wontumi mbɛwura wɔ mu biem na ɔne wayɛ den ayɛ adwuma no nti ɛhɔ de yɛ fi paa nti obi wɔ hɔ sɛ okay owu a momfa ne kɔhyɛ wɔ 1 month nti 1 month no ɛwɔ preparation bi ɔbɛyɛ nti ebi wɔ hɔ sɛ mɛdan wei moyi body no owu a muyi na momfa ne nyɛ den enwura dan wei nti saa dan no ɔbɛ prepare saa dan no spirituality no bɛyɛ 1 month na ɔso owu a momfa ne kɔtɔ no ɔbɛyɛ saa dan no for 1 month ebi a 3 weeks nti sɛ saa dan no twam na ɔkɔpɛ sɛ 1 month 3 weeks na ɔkɔma 2 months a wabichi saa contract wa sɛ bibi ɔyɛ na yɛwie na yɛ maame lawyer bɛka sɛ papa no ogya mu wɔ ne nsa so na before a wɔbɛgya mu no ɛwɔ hospital no soma so mo nkɔfrɛ ne mmerɛ no nti ɔbaa no sɛ ne papa ka nsɛm bi kyerɛ no ne nim nsɛm a ne papa ɛka kyerɛ no bɛtɛn ba sɛ saa nsɛm na papa ne ka kyerɛ no no ɛna atimi abɔ ne chi dɛm ma na yɛ ne enu a wɔyɛ yeye ana sɛ ɔbɛwu no papa no ewu da ne nsa so na kyerɛ sɛ ɔno de ɔwɔ hɔ na ne papa ne yɛ sɛ ɔwɔ hɔ na ne papa gya mu ewu yɛ nti ebɛtumi aba sɛ papa no ka sɛ owu a monyɛ wei yewe ɛno yɛ de ɔno ɔka kyerɛ no na ɔka kyerɛ no nso no na ɔsɛ ɔbɔ busuapanyin na amane nti ɔbɔ busuapanyin na amane ana da bi ɛnte because obiara nu a ɔyɛ ba na ɔwɔ control ɛwɔ busua so okay sɛ na ebi papa ne ka kyerɛ ɛba ne nkwa na ɛsɛ nkɔ pɛ sɛ busuapanyin ti a sɛ bɛka sɛ mo fɛ busuapanyin so ma nti waka kyerɛ sɛ owu asie no na wɔn nso wate asɛ sɛ ɔsɛ owu asie no abra wonim sɛ papa no ewo abusua eba ben netimi se obi de hia abra abusua nyawe okay nti asem bia nipa mbeka che obi o ka kire wo se owu ayewe nti ese fata se ade na happen ye o se okoba abusua na mane anase bi waka abro onwuye o kan ye no aba abusua mane no ayi abusua ni adansi ni ama o kire bi onu a yakasa ampa nipa ne yɛ den ɛkan nti nsɛm no a papa ne bewu na ɔka kyerɛ no esi asɛ ɔkasa already so meboa papa ne ka sɛ owu ɔmbɛ kasa already so
papa ne ka so ogu a one ne nua no enkontoba okay se papa na nka so ni se ni ma nyina yede ekoso so oka inti no ni opan ye no e kire no no busuani be na obo na mane okay enuanom no why no obo na mane because so papa ka so ogu a mamu mfra ne ntoma na wa amma busuani bi amane a yeso yinim se nipa wu ifra ne ntoma nti won kan no e de no bi kote de papa ne ka kire na enu se no kwampo no se unye obi o yesunsun nipa te se nia we ka kire so ke se wo se papa ne se dia yate de wo ye bia na e be ma okwan amo ayede wa ye se de wo se papa ne bi wu no kan no nemom ehun sunsu aso bi ba me be bisaye nti no apaye be ye se niam na nyina na e wa paye be de ye be yi se na nka se fata se o se ye fura ontoma but wo ba asuma se wo ka kire ne se wu a ne ye mfura ontoma eno na wo pe yensu ye mpese be buru won sero so enu ti ne ye wo sa nti se ye no kwesa de a ende wo na wo ne ye koso no wo ma ne koso ne mo se nye sa na so ba no ena o kansa ensense bibi nti a ende kasa wo kan wi na o de do no ayede explain so okay enu anu no so ba na ebo na adwumo kansa ma ebo no a be ya adwuma enye so be kumbu ebo no a be ya adwuma okay asanyo na e kan so that ho so senya no ho so so atiase nti e woni mabo wa wonnim a ene ye de ye den ehunu no but wonnim ti sanya me te ya enya me nwanwa na sadwe yie no san koso e wo Independence Square impenefo se aboa baako ye nyini ya impre no nti betia ba se ye maame adwoa ye ne die kwadwo so e beba bibi so no so be ka se wo ba ben papa yi ana ye me kan se adwoa ye ne die ena ye da ben Friday ena ye Friday tuna Saturday se na de san so mo ye me ne da fon to mo nye hwe ko se de ye 1st August no ko wie no Kumase oh okay nti no se ka me nko a anka kojo no ba ko ne design kojo akofuna ka me nko a anka onko ka ni nua no okay na ni omo ye bia omonye because ade be ya pa ne se ebesi wo papa bla wo hu ba bia esi wo papa na nkomo so no papa di no mo endi went me ne na ye de endi na ye wo aboa bi o ya noma kokosachi o se me de me kwase ye de pe mi ni che nti no sebe emane ha no se oye we nyina wie na later ko ba se ne course mu nyina na nti afi de ye nkrampo wan yi ano ye nyina be tena abom ne aye no anu nkrampo ye bibi different na obi nnim nie e de beba okay ne de nkabo mede e beba because mempene we so se mempene enye de asemu ye nua meboa nti no se ni nua no so wo ya twa bibia mu okay no de on fa nti ni nua panyini no fa sa ebu ni nya den e ma no no monko ye anya ye no mu e na adwa safo nso e ma ne hu se bia ni nua no be ye so ba ho no no so be ka se mempene na de ntokwa be den ebeba se ba kunu ne ho a ntokwa nya den e ma okay mebo na wa amomi bi mebo bi na amomi bi a ebe de na yetimi akwa amna yi ye nkuma ne nye da so ati ase nti afutu am de ba mo no yo na ebia na wo bi ehwe na blemiza meka se bi asema ba ko bi fa kire ne wo ye ne wachira kwanya na blemiza ye sunsum nim defo a nyankopon yi na free nzema memo ama enam na o ka se ye be pie wo amasaman satellite okay na ne meye ne se de fa so ya na pese mi kanzi ma o na ne o do ka twini no aka ko bu kasa no saka o bibi e fa wo in terms of spirituality no o de fa bada na blemiza na usuna o de beba no o de sire na be de ebe ko okay eno ne bibi kakra metimi ade aka
Entene abusua eno na nana bemieza watwa assemblity an wo se wo de fa bedan no esu na wo de ba no free hankono na adane sewe e de amma ye de nana numbers ne so ebeto screen na so wetimi afa na wo de nana e de enkomo bia na opinchemu chense ne a wo de atodwade ama wo na ne nyina no de frɛ nana na onfa sa enchemu ko na wo pe no emfa emma wo mesre so se wo beja wo comment e wo comment section ho e de ama me na ma da was sabi yaba ya na wunyambre eni ada general should media no emma me all the songs so too much to age all subscribe like ya share na fofo so ne bi ahwe makram